Ye mwachigu se kutu sebam. Midian go fu sewa se kutu sebam. DL kasia body hintano no ye pa hontoma. DL News. Yamamo akwapa. Tumrikane share yen ewo Facebook no so a na fi YouTube. Eye DLFM 106.9. Na yemfa kasebo no enchire mu emfa ense na meka say no breaking news putupru asemasi. Yana ye homra sisi a. DLFM breaking news. DLFM breaking news. Yamamo akwapa. Putupru enkra. Abeto dear. Kasi abopono so awiai echirimam. Enipa beboro ensia. Ena mpemprem. Abeto dwa say. Wane mu nyina etimi ahwe ore monkwa. Ena mnipa aboa peso mechire stampede. Esi ewa Elwak Sports Stadium. Ewa nkrapopore mantemu ena wukwade ya. Obubu abusuma ye wobeni de toso du mienu. Emfempim mienu ne adenu numu. Ewa mra military recruitment exercise. Asojafo ebie nkratam de ato honom. Epa adwumayefo enti enipa ba peso pam. Ewo Elwak Sports Stadium nkrapopore mantemu nam so nti. Enipa ne bia tuma twa fa bi so. Me nipa mako ensia de sese amekese dem. Empenifo sisudu ya say. Wane mu nyina da etime ahwere wonom enkwa. Na enka ne kyeremu a nipa pi a omoye Ghana fododo na mkopie mu ewo Elwak Sports Stadium kyeremu a Ghana Armed Forces ekona bie nka tamato wonom epadwumayefo nti atadwufo wa yate denne ifisoma yetimu no adwuma ho sensem edu baabi a na watokodo ayeden pam mebunen entimna Ghana mebu no pi na anya kwanya se ene mperefo bia ka tamato wonom pasrafo afo madwuma de a yanso ye Ghana fo bi yemfa ya krata nko na hwese mperefo beji atum na ye no mo sanso o mafa adwuma na no nene eka ho bia enipa pi na ekopie mu ewo Elwak Sports Stadium a edom dodo no doso nti ebi atumi atwia fa bi so atietia bi so a enam so banipa mako nsia de kana na ekire din omunyina akra etimi afiri wonom ensa sanso ena nka ne kire mu a enipa penso na mekeso ma pepe bebia o ma pepe ada sese no in fact prana no de nye pam na de kasebo ebetimi esesu dia sem enipa mako ensia de wonom nyina dawu a sese de emprefa mmade akopagya o mamu no ede kwa kopie mo 37 military hospital emukrabia mpenifo ekwa papa wonom ahwe de kodi anam so ma wonom etumi hwere wonom enkwa na mekese de yade a putupru empenifa wo moden ema emergency treatment ekoso awo meme yahodo mo pepe price say no mo de da ebebo no mo so po moden etimi akonkane na posifo na sojafo ayema ewo Elwak Sports Stadium say mekese eboban agiban sa beya se nipa abo apeso a enam so nipa bi ahwere no nkwa no yebetumi apɛ ho pomasibre na de enti anam so mene nipa abo apeso ewo Elwak Sports Stadium no ne nyina ne se eya Ghana Armed Forces kwei eden kata beto abonten sai wanam efa adwumayefo adwuma enam ne senti na portal no abefo 10,000 na wodon krata akọ yame ya dom na se omofa wa wanya adwuma yem ne pefo beto dwa se nanka eye October busum atwam de neto so aduasa baako ena nkankrata no wono mutum na se mu chemedum pempenso obi no na abefo 10,000 no etu ba bia mpota na yibia ho nti wo mo de na wotwe baako beka ho ne no na wotwe baako ena abeka ho ne enam so manipa mako nsia
wɔn ahwere wɔn nkwa afoforo pii nso aprepra wɔn da resabea mpanimfoɔ ɛbɔ ban agye ban hwɛ sɛ ebetumi agye wɔn nkwa na nkrataa ba bɔnten a ɛyɛ Colonel Evelyn Ntiamoa Esamoa a ɔno no yɛ acting director ɛde ma general ɛyɛ of public relations ɛde ma military ɛyɛ emphasis ne kyerɛ mu sɛ na ɔmo tua na ma wɔ yɛ aboa sɛ bɛyɛ nipa pii na ɔmo pɛ adwuma akɔyɛ ɛwɔ man Ghana asrafukuo adwuma no mu no ɔmo nyinaa bɛtuma nya adwuma yɛ na ka ho bia mo mmɔden a ɛtima yɛ kwan yɛ nɛ fofia ntoato adware aba mu a ɛnimpa nsia ɛkɔ akɔpɛ soja adwuma yɛ ɔmo nyinaa hwɛ ɔmo nkwa ɛwɔ nkran pompore matam ne yɛnkɔtia ho no ahodoɔ atwa gu yɛ mmra basabasa ne kɔɔ so ɛwɔ Elwak Sport Stadium. DLFM Enti yɛbɛsrɛw na watu mirika ahyia yɛn ɛwɔ Facebook ɛna afei YouTube na videos ahodoɔ atwa gu wɔde wani kɔɔtu awisie aba bɛhwɛ nipa ma egu fam mu maako nsia sesi ampanifo sesudua sɛ wɔn nyinaa hwere wɔn nkwa afoforo pii ɛprepre mu ɔden pa mi kɛsɛ wɔn da yaresabea doctorfoɔ ɛbɔ wɔn homɔden sɛ wɔbɛtumi agye wɔn nkwa na ba Facebook no so in fact ahwere ho papaapa enipa nsia ɛkɔ akɔpɛ adwuma yɛ na nka ɔmo nim sɛ na besia nka ɔmo antron baabi anwere mo ho adwuma ni ɔmo anyim nyɛkɔpɛ adwuma yɛ nipa nsia tim kagya sika Kwadwo deɛ sie ni kyesa me kra de maye basa ei na wa free fie ise kra homachi na kɔtena Awurade because Nyankopɔn. sha ebi mu sorry free fie be ye 2 am homachi me kra de mo kodu honom endra no 11 pm a mo twɛn na o ma minim se wo kɔ akɔye screening into wa na obete ne se adwuma ni ho yɛnkɔpɛ adwuma me kɔpɛ bibia aba bedi me ne me bɛyɛ den na nam ye Awurade Nyankopɔn yɛbɛsra wo de tumirika ne share wɔ Facebook no so bɛhwɛ sɛ de nipa masam fam ama Ghana adwuma pam wɔ sɛ ama Ghana intimate hɔ a na ma yɛ din ama Ghana ye DLFM 106 DLFM 106.9 DLFM 106.9 DLFM 106.9 Osukwa yarewo Osukwa yarewo DLFM 106.9 Asonye bibio Ninyina ya smadakwa Osukwa yarewo Osukwa yarewo Amagana mitiwa mayeko Asonye bibio Ninyina ya smadakwa DLFM 106.9 sika ewia won
me wira ho papa me se me wira ho che se kase bo no se nye se ye ni ho hwe se ye beya na nka ye se wo fa anka me pon me wira ho say what's one man na dream bebre na na mutirimu say intino den na ekoso Ewurade nyame den pa na ekoso yi afi we nku a niam ye hunu asoman no in fact sisi maso nipa ekopa adwuma ye emunsia akra fi akra wofo say ye kɔ ne yakoye screening tim isi omom go kroma bemabu hey Eden pa de kwaso Ghana no Eden na yen kwaso amompa ye momai serious ye mompa ye momai na yen toto ne maye asoman na awreho se obi bekra na adwuma nti na okwa akopawu onye bone onyade ko onyade mpo na ko wonwu bata de ne ba ko school awie school okwa akopa adwuma akwaye idwadata ya bono nipa na famawu na bata ante se ne ba ne ekwa akopa adwuma ye na obete anopa yi se ma ye se wo ba na wu a yei amane we bata na oside ne wosom enti santre ne course on yenye obi ammom adehye yi ho ban mo obi antoto ne yama mo makasa twa fam se kunkum bi na me ka so mo kokran ka ombesa la ya hyehye wom sane ebeye beboa eduru so ana wo kon na na so mo doso san na se ebetumi abata ana mo nche ho se and then nipa 100 eba ochina nipa 100 eba enti anya krampo no ka esa ho ban mo ko etumi boa sa at least ebehwe ma mabunu edimra so na ko matumi space wo mo kakrampo aboa ye nipa nsia anya kra mo nim nipa dodo a mo mafra mo so mo meye screening enti mo nchem na ebimbra na DLFM 106.9 sika yanto akase bo no so why Yentua Kasiebone so na Ghana Immigration Service officers form one abobodi and the endra ebnade wia obubobo somne de tosu du baako won fimpim yenu ni aduonu num ni mu akoye Vixem Hotel eno obojo won kran hanom ene omo ayepamo wom edi free US na omanam ahoden kwan so akoyi omu nyina edi free honom no dance ni onu ehu ne ekoso wo honom no edi tudwa echem se ade omo ayepamo wom edi free US no sese no Vixem Hotel honom enu obojo ane edi ama omo eho anomote na arrangement ni na ekoso ewo US aban mampani Donald Trump sanso anoman Ghana mampani John Dramani Mahama ntem na chese niema ni na etimi ekoso na video beto jan na chese immigration officers for ni binomo twema mi biase pa de akoshe kema arehusemi ye papa na nyina so nti ya chese omu yi omu ede free hotel ho no sisi ano enya ade a obia enim na emoma ya ade officials ni de mbo omo modin aso mbeyi mo ya pamo free US no ede free hotel ho no na MOU ne baye no mahebedwafo ebekasa echem sa de nti na ma famba mahebedwa no mankasa no anjantum ana ban ebekasa echem se unhia se mahebedwafo ebetimi agiatu mesan se ade a omo akasa no ayehu hyehyeye nina ehunhia se mahebedwafo betimi agiatum na baye Facebook ne so a DLFM 106.9 video no eda so a obetimi enya bia hwe na yente ne ekoso ewo ho Hello, we are going. DLFM 106.9. You guys violated people right though. We are giving you much time. We are waiting. Let's go. Can you last telephone? Like this. Yeah, they're still over here. They try to force us to leave now. I'm not ready for a ghost. Man, the force of telephone. I gotta go. Man, the force of telephone. Come on ahead. None more ahead. Get one Waiting. Take medicine now. You want us to force you? You can't force her. You can't force her. She take medicine. You can't. Me and she got together. What did you call me for, Kalima? Are you going to bed? No, please let her. She don't want to go. You don't have to force her. Why you want to take her to
Just now. Just now. Who are you? Who are you now? Who are you? DLFM 106.9. Any outi ye near Corso, our Victim Hotel, New Bojo, our Ghana Immigration Service officials for Echo Honum, say a more cop, a moko ye, or more yapamo, me free US or mother hotel honum, a free ho. Yan to akasia one swear, na yam fight yan infantry mu. Ewa toye mantamno emu. Nienko PMM. Ewa bompie so, enono ewa prisia huni valley. Men sinimo ewa toye mantemu. Na emebunu kwa pai, wani madwapam. Na bompie so mebunu chiremam. Yan kantre o manga na mpenifo, ene wana mahine say. Sabe mpenifo say. Siwanka sa triwa yiwa yibone. Na nsembi hapa wa mayima. Anya de betumi atena so so masane ma no akoso. Na mebunu chirema. Wanom anu din sam nyina ne say. Bompie sukuro no, wanom ewa community mining site a. Ehonom no mmomode atufu magudie. Eye kwampa so aye no yebeka ne say enye galamsey. Enti aban no agye de atum adwuma moye no, mebu no pi na afie maman hodo so be hye honom bi. Bompie sufo ne bi ka ho, ne Ghana mebu no pi na nakobom ho no bompie su a. Wanom etufu magudie kwampa so. Na mebu ne kirema nansan. Wanom hene a ono na da bompie sukuro de na no na brempon. Wabon ho moden etimi aton. Eye mane concessions no waton mu makoma mienu e de ma China for so monye. Emfanya adwuma empesika nkoso mo man China. Na Ghana for de mu moden for mo no kwatwetwetwe ban ho. Na mebo ni kiremu say aka concession ne ba kope. Ene so na brempon asan e de saasase no eton e de ma Chinese for no. Eye 5.4 billion Ghana cedis. Sa China for nya asase no nko emfa mo bra na ade hia wono bompie so de ekom entwa wono yem ne nkunkum wono na emebo ni kiremu se sabe ye no ne se na mben omuntumi ntenase manana entwa fufo mfamfa o monko ho mfa mehwe manum da ebi so man munti wo mompene every se mebo ni kiremu a sa efuma gudi omutu no krom ho no aye hwimpo emebo no baye apem baako 1000 ana wonom nam so ma wonom saka o mano a ne se se kobase ne na tum tonton sase wei ade ma China fo a emebo na setrem be ya den ye pam na emebo ni kiremu a sese ye kese no wo hwa mane concession mienu a ohene aton de ama Chinese fo ya nipa mako ba ye nsompe na mo firi bompie so amunye mo adwuma ye de aka ne nyina titifia kom ene eku wonom emebo ni kiremu se de asie no mompe ne senti nana asem wei se wopo se wompo sa ba akona ka ne de bebo ho ban ento mo ntia sa yo ye kire akwa sese bompie so ahimfie ene a youth center ohene si ye umakobubu ne nyina to agu sa mo mpa bio so ohene betumi atonton sase ene mining concession de ma China for dia ejapade ohene ye ne kuro mu no o mo mpa bio na sase ba akona na ade wutu firi bompie so se wantimi anyi sika no wamfa sase na mebu ne dia bompie so kuro ne mutena ebe yo se poso wonya dabra kuram mebu ne kiremu se wo hwa akwan ahodo bi a Ghana mpenifo de o man Ghana me ahodo mutu fuma gudie ne fa so na mo yapam evite sabe adwuma mo yei enya nsuo madwuma enya luvia gold na mutu na mo mmode akwa asase na so ton efa kwampa so na mutu fuma gudie wo mo nse o man Ghana japade biam na sempere betumi atonton sase na ahemfo betumi aton community money concession e de ama China for so monje nkwaya adwuma de a asem we bi si da wo mo mpere na mpere kyena na asem we si yepe na de ye kase wo mmode ya fa tetefon ene ye frɛ bompie so hene na nabrempon e bisa na nasa na nei de o mebunu na kan yo de na wo kana na kyeremu a yan kan kyerɛ Ghana de hye se de ye kase bo entimi amfa ye microphone ene ye camera ama bompie so ne na betwetwe nkomo ahemfi a onkasa emma wasem we ho da na mebunu kyeremu asem ye mu hapa ne senti o mo de mo wonsem ka o mo de nsem sei eto de ye kase bo
eponanim na ntesi jam so bompia so meni abre pa na me ka say anane kura me ensa omo agi mienu aka baako enti esem se baako na ka ne de monyemen masa ban no Abo. DLFM 106.9. Please, Kwame Ando, I won't tell me that you do one of the new. Yadumaya, a was a Siano, and you won't be a sumai, and Kwampo, and the Yedidim, and you won't be a so for, and Kwan Yedidim. A Jumano, a Boagana. Any African, you know, the Tessia, Oba Bompia Swa, the one Nigeria for her, the Burkina for her, the Cote d'Ivoire for her, the Togo for her. Different tribe, different kind of people, and I'm Germany. Temple, Robert Nasi, I'm a Juma, the whole Africa. Namodiama Chinese for our Bella, Selipano, Obey Chinese Juma, Pay or Bejano. This said the ordinary Jumani Munokura sign, LGB film, and Sana. Nensa ka de obeka ebe chembe 3 and 4 and sana de okoye adwuma na nensa ka baako ya silam panifo amuka bi ye se ya semwe mondom na monka bi mai na adwuma no enka bi aso mai sa ya silam DLFM 106.9. Yeah, down committee member. Oh, community man no. Na me hia de kese pa down one almost ayi hunu. Down one almost ayi hunu. Omoboa ono no mpese omo di excuse no mo tumi di adwuma no free ensem ono ti no ma ka ma tompanifo na asum no bigina ma ka mampanifo na ate ya sha se ye adwuma odan ho ache papa boni biansi boni esi ye machine ya ritwi load no na strike ya ekwotiti bi eno ano no se lose ya bobi announce says ebi apoto atamnem na wahudie la like ebi si ho omoboa nti e pa mo chew se no kwa mpotitru na wo gina so so omo de adwuma no de ane ne dabi esro mo omo ma yenye adwuma ti se na ne ye ndada na medase se bi menye bo bia suni ya wo bia suni na me ya ho no yanka yenyina e Ghana fo yenya ho bia o bebia yenyina e Ghana fo adwuma o bebia se na adwuma wo ha no adwuma nti na me firi mi kurom aba bedru ha na galamse na ye no nipa breka galamse you have different type of galamse and person nipa nyina hu rom ha de ye no e mining underground mining mo kan genuine galamse ya mpanyifo no mo eche no hu ni se embia ya alobia mining ana se alobia galamse ya kwa underground ne yakofo bo bayere e de ba na edidi na sebi meti hai minkowia minkosere na me bread mi moja kodidi na de popo akofo e to odwuma no na makowia ana se ya na o chena bi wasa aka chira me se abrantia no betriti se ma fa koye adwuma na me de akowia Abranta vetiti say, Manfan Koya Drum de Akuvia, way, a mepuna. One what takwabom pierce, and what Pristia, Honey Valley, men say no more. Our 10 man 10 a much, Mr. Mompene, Emo Hene. What to me at home? Man inside in me, no, Bakua Council was able to don't call me at day, Nanabram Pong. And you could and I do 2 Equashasas, and I sent us at takwabom pierce, and where I own sin who bu. A much ceremony at Dasum, Naman boy, and some training. Samuel fully boating and a different takwabompi so ebesomo yen Yentwa Kasiabone so na Accra Circuit Court for HSA ora ye friend Joshua Aminu a ono esesa bola ade a obo omodin aye na agin say ye US omanim sini bi ono ewo man Ghana mu oba akobo no kro no akowia no iPhone 16 Pro Max ene iPhone 8 ewo cantonment na court na hyeso nkodem finhia no edu na onkoye jumaden na ade asa US State Embassy diplomat or scientist ote cantonment ewo nkran hanom na chese Joshua yinsoso no ejuma ewo kukumba market area mu honom abobo so me de toso aduonu nsia beye enumre beye nonum nonum mpamu na chese Mr. John Kwanayi enante ewo America Embassy Enclave ewo honom chese Joshua Aminu ibo omodin akọ nanim ekache ne se niam ekita ne ninano omomodiana onfema no na de se niam ekita ne no iPhone 16 Pro Max
ne boa ebeye 18,500 Ghana cedis ene iPhone 8 ane no so se ne boa 16,500 Ghana cedis a chese Joshua Aminu Ibo omodin ade tuo ede si ni so na aje so fa niam ni na enfema no ende obo omodin aso ni so ne na epresoa ana chese tuo yi etimi buye eho anohu se chese tuo ne kranye tuo papa chese toy gun ana wabomodin a odi ebehurehura no na Joshua ni so hu sa no ende ode namum dika edwane sanse ne yade ye hu se tuo na ekita no enye etuo papa eye Mr. John so ba omodin a ebo ye security for mo ho no mama ne mbo omodin akwachi Mr. Joshua yi ende omo hwe ye bag na ebo na chi na chese kitchen knives mienu ana hye bag ni mbo omodin a epe eye etuo ya ebu yi nso ka ne ho ede knives ne so ka ho ede ne koma police for so mo omodin ano nso ni mu sanse wa ye na agin se okobo eye krono na ye Mr. Joshua Aminu ebra mo bo no kwadu se wa bokrono no opa choye pa echemu sampa ade a wa bokrono no nto mo hu ni mobo na emo ye Mr. Jojo Hagan no anedi anim ehyem ran eche se wabu ni fo nto omomode anon kodam finhia no edu no nkoye adwumaden ewo honom na Mr. Jojo Hagan a ono di anim ewo court mo echemu se abra mo de kwadu no bo no wan twentwen ne na se kranya ade a ohwere omomre kra ochemu sampa ya ade a wadi bone no na emom o hwekro no bo ekoso ewo manga na mo a weso mutimi bomode na mutio mutimi twema so se na ebe ya kro no bo no ebetimi eja na emom mama no nnefuano diasa so momode na mesre court no se na ebe ya o meso behwese 10 years no mode amano no o betimi ateso yentoa kasebo no so na emfa ya ne mfa nkire mom ewa sante mantanim na make se opani paul no in fact kakra wana taso na oyobia owotema edeba ne man no dwane potamu yepam na ne din ede Mr. Prince owusu bona ono no Unite USA advocacy member Una USA advocacy member ono no oyemputudwuma boa hoho ne afofra muhiamwa ono aso kra na ye nadwuma iska akra wo no ho na wo kiremu a uba wura mu oboase ne potem wa sentiment ani mu am kobrafo so eho ne mo no ne oboase it mensinim na mu kiremu a chese ma no mo ya dwadifo no mu kwadwam koton ade a edwadata be ya ma no se kobase obi epese okoye ne hu yi obokoko siesie ne ho ende adwonso aka obi pese aja pa ba bi kosiesie ne ho ka me binim tedu pempenso a madwadifo ne bre papa ene bense mai bonso obi abamode akotopere na ode akwesi nanim aya ohwa benkum nimfa obi ba obi ama na menyunso ngum se na obaya ye na sabe obi a wawade ohyeka na okokobọ no hu adagagwam adwonso aya de efe de panti man pi wa ho me dwonso ya de oboase nti ha adwen na Mr. Prince owusu bona ekiremu am ne senti ontumi ntena madwadifo yi mresa da wabɔ no homoden akwakosi washroom kama pa de madwadifo a wonom ewo kobrafo so awo boase so omonye se be ya omukwadwam ekodudwa na se be so mpe bia koye omo hu ya omonkobre na ombetumi akoprapra kire ma kire ye din esiesi omo hu ye na senior man kire mi se ade abaako a wasa adwene hu bio ni se ukopie mu ewo kobrafo so edwada tade mu a eni edwai utumu sapata no esoro ni nyina awe na ache chance de na nyina sesa ye bibia o sa asai kura ne senti ohwe omobo sadi etie bia no ba besiese ne kama visensu oto a na ye huhu sida de Lumba nwom aye huhu pa na mayi hu afo se twom ogidi kwa kodi dwati apata so babara ne hu nyina afo se aden ne senti oba besiese su nyina kama se be ya ma amodidwa ewo boase kwabrafo so ego oboase is mensini mu no omuso ni beje no matuma ya adwumaden asom oman Ghana sompa the market women will cover so the credit say it's been so many years for so many years in Australia and I'm also part of the young tourists and the man is saying that's so was so it's a baby young it's a new foundation I mean I'm going to know my I'm going to know my baby I'm part of the way because I said me as if you say I'm going to get
dia meeting and they support here now. The here they go. There's so many normal TV. And you see on that. I'm also going to find I'm my memories of the night to be it's the time the wheelchair and see a man could be doing to see a man. And I sound so early to my point to say, yeah, I'm for man. I am ready, and I'm moving. I am ready. DLFM 106.9. Any I would tear you body gromu or boise and the potemam. Any a cobra for so pay what now watch a pub where you might pam. Now copy mam. Or no, or ye, USA advocacy member. Our sans ye philanthropist or Boapa, Boapa man for many being at the idea ye ya quine. CCC Granny at the idea madishe. Puntum to me con kind. Or no, I say cry entrepreneur, or no, I am a Juma Kama, farmer for Jumam. And I was taining cane. And the Quackram as a member at the map cobra for so electoral area. Ayonum for a yet jumbi. Edge on any unit committee members at the Nasiaka Siapam. At the Mamesa Prince, Ousu Bona. One of my power what two. Abo maybe the former ne, one must say to me, washroom, Yanko Ponchana Pam. No money, Mr. Basha washes about Homa Diana Ejano. Ah, a son in our service, and obesies in so Bonabasso, or 200 more children. Omogusu yebi. Aban so go so nanso aban de ne maye ne sene senior man abaya de a na se ne ho fans no o de ma no yakopon hia no ma no kwatente na de waye yakopon wan hia na o mo mpene kra e wo boase ne potem minim se ene se de e ja o matine de e fi se how we ache enya church na nye se bi ache se aban yi ne aban se ka to na o project but you see obi buawa Untumi nkasa wo twen ama aban na de ababe nti o ka so ababe in fact yeni agipa me as na sama manfo me ni omo se yetu ehon anamo awo obasi is municipal yetu anamo aje san ko busu bi sire so aka even ka ba be shima o meyen but the say nya odonfo bi aye presbona o se kora so na oti an medical no ta ba market ya nti ono nu hawa omo to ko ye no bae no obon se aye nya de ono so be for so ede ayama nti o yama ya kakra be kan say nyankopon e dana say so ma ya de so ne bia de e free so because e pass an mi ma mi ni am ko be bia ko junso ana so ko tite bia da me ane ha me asana so me ma ane ha me nti say o ma ya ma ye be dana say na bonso asaba ba she no e nim say o ye ma enso a me de nim say o be ye o ye enso asida na ye ne ma me ni ye mi ama ni komtifo ni a e de be dana say ane a wo tie obowura mu awo boase kobrafo so no ena ye assembly member ede ma wonom ne den ede onimnyamfo dwumbi ena wote ne nkanama ne boyi yama ne boni babara kranten ena de free asante matemu ebesom yenyina wesu na yenken kan ma dwen chitam de ebesom efia ne mu bi no efa ensomo na yenko Facebook no so wei every dollar ya jewa jei no say oh sad news pa edi akura na ekwaso saa no oso odwen ho awanti ase o me kopa bibia bedi ene mbeye den na namampa amagana o kire me say good afternoon can promise watching you live from Christian Village Achimwata medase me wofa say na Mark boyodi abana wasi so sad wasu sa ena wasi ade asena dwumade an ye bohwe live edi free Ashaman official town mate na comfort boache edi abana wasi good afternoon wofa Kwadwo wasu amajaso hu de onya ne humpo gana ni kopa adwuma ya wakowu na osai Thomas ena oso why amagana edie ni ye be ye den Esther Efiasi enti Ghana pani aden ohwe live edi free Kakasunanka number 1 medase me wofa ase Honorable Frank Amankwa oso ohwe live edi free kitase na say in fact ha dwen pa o wasu sa na dia pa na ekoso o Ghana dia na etoto yen odwene ho awonte ase obisa na eye papa bi ana obisa o say oh God no this soon e dia ka ho na Okwampa Williams ana o say good afternoon wofa na how come dia pa de see ye na mo kontokwa na
There be on tokwa bi ansi babiam. Also no adwene ho a wonte ase I can't think far. Oh, Ewurade hu ye mobbo wate. E de adu de mo den. Dada Willie asenso ba inside Ashaman and ode message e de ebaye. Na Kobi Asamoah de aba no say this is so sad. Very sad. Oh, Ghana. What a sad afternoon. Wesusa. Nana Osei Thomas no say this is not possible. Hwe, enya possible won. Tana hwe, esi mawu. Na Portia Adole Saka de abana was good afternoon. So sad. Oh God, have mercy on us. Wesusa hu de onye. Kofi Parliament de abana was helicopter crash in sea and report ne de aba. Nanso enipa no mawu no muntumi nkasa mo ho nti. De asi yamfa ma Awurade na Ghana de sa na beye. Den ya de ombeka no maka BBC kura de aya no ye ne mechanism bia nti akire din yamfa ma Awurade na yenko. O kire mo hwe live edi free akona bobi kuma apa medase Kofi Parliament endran so awoda no ekoyie de. Na Reta Open de abana say good afternoon of Sammy B. Ene Adjoa Agyei Sikapa o se kase bone mo da na mom na wura ho pa enam de asie ni nti ewuwo ndi adan Ghana yehu ama ne dodo. Na Junior Papa de abana say good afternoon dear. I say ene ya ne birthday. I say today happen to be my happy birthday. I say then Nana Adjoa from Thanos. Okay. I say ene today happy birthday to Nana Adjoa. Nana Adjoa Thanos so nti o say na yemfa woda kese ma Nana Adjoa a watamas Thanos so Nyankopon hira. Na eye tikas o say God forgive us. Ya bone won. Onde ohun say ya bone tikas say Nyankopon fa nche yen. Onde ohun say sebe ya bone pa ya bone fa ya bone ti na bia ekwa ne santizika sinema ne say Nyankopon fa nche. O say Nyankopon fa nche. Ne ha adwen Cinema bi se ekọ kwose saa na me wafa say nsem bi ha na Ghana mpanifo de onka hwe se ya no betumi aka Yatigana ayani alikota eje babeti Yatigana ayani alikota Yatigana ayani alikota eje babeti Yatigana ayani alikota beti bedumja yemo ni mane sa ba we ba no ba mu we no mo de omu sa ba kuru ni fo yemo ji Ghana tigani ya wo DLFM Money mo kwa Tigana banifo money mo kwa MVP o ndi so money mo kwa yemo ji Ghana tigani ya wo tire ya money mo kwa Tigana banifo money mo kwa MVP o ndi so money mo kwa ani ya just so popularity ya o ya so popularity ya o game for the yali ka chika o me de kwa ni nyina ma adeton so popularity ya o ya so popularity ya o game for the yali ka chika o me de kwa ni nyina ma adeton fo ne ho asamanyen ade a Ghana mpanifo tumi ye na mebunu ya ka kire mu kasia bone ye gina wosi ne ye de asie bunu kom se ne pon emusemufo ne ye Maze Mabel Entry se kira homa na se mu ede ema yen Champion Teda ansro Jaco Fitele de kopiem wo Facebook and even so YouTube akasebo no wenya bi ehweje DJ Zigibi Mr. Sammy kwa man bona mrane se Ozigios echenchem efreni fruma edesum ye wei na akenkanfo mienu aye hunetia sentem en nante ekwe ne yensan ye kire no dia meje so eye osi ade oyo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B menem wo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa sa ewa ke hode no eye mpanifo la kadaseka na asie because a hompo de eye military zone edika mutumi nhyehyɛ enipa no mo ho ban maye chese kra de nso mu nim nipa dodo o ma frɛ o mo so mo mbra screening to de ye bɛka ho asɛm da achi bia tumi atena se ayehwe han nipa makoma 6 akra fie kowu anapatu 220 sa ye kwa hwan na eba 37 military hospital they say dodo na da ho no ma oh yes e ho no ma choki e dama ekogu wa ye kopɛ wo ma ayare sa no e den bebre na pre mo den bi mo na mabu bi nsa bu aye nsem pi o ma pra na me ka kire wo mo pra sika ye kwa hwan na eba Nana Adjoa Silky one hwan na hwan kwa me afum ana afei sexy journalist kwa me afum so o mra ne kakra bi aye tade bo no Nana buamponsem na nyabotre nya Nana buamponsem asem nyabotre buamponsem ne ye na aguna piesie nyabotre hyase wa aguna piesie o therefore buamponsem na me kwa me afum ewi kakra na pempem na momu no abodwese ene 55 wanya bi da wanya bi awiase besai na omo chiame a wotena dwam a opra kire ne ye hwan Nana Adjoa Silky Nana Adjoa den Silky a kire mu hima no
na dwumadie bi kwaso wo so a emu odesa no manam ye frɛ ne sɛn eba na aba etekwa na teko ha fa odin bra na ye nkyerɛ ase 90% ye ka ne saa nete emu je 10% ne de nipa bia wo nusu te betumi difference betumi aba mu wo ha 10 pe na ye mo de a 10 90 ne ye de na mebo a nyamo de ni bia ene ye de na radio na Adjoa atena ase ye wa na woto ye nanso anya dan enya wo de abi wo de nsaka ba ye wo dan na mra ye dan se de ye dan better na Adjoa betena ase ye ntumi ehwe ne kwane ye nkɔ ohun se ono ye ohema de ye se ye sene mra ne bono mra ne ma ye nkɔ akire mu hema efifi mu hema nkeche hema radio mu ya santua Michael Jackson papa no ye kɔ radio no eye wo mankasa dia na ene program no ye dwuma de be na da so se ne Wednesday yeah ukura dante den ene Teresa moment Teresa moment kofia no kure hwe wada ageta enti Ghana fo edumasi na Adjoa sik na pamfo ene beto aso yakra mo luckiest luck is everywhere